You say me fan check a sema. Geneso O fan back also which you were so an idiot so. Samuel could you. If I may ban on a demi by or say an idea. You say, oh, who wants Evans. Yea. Bacho, o say, me say Vice His President. Okay. His Excellency, the Vice President of the Republic, Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia, Nyame adomo a China 7th, obekasa achire Ghana mai. Nti ede na wo hwe ni muso obeka. Evans bedase. Alhaji Mahmoud Bawumia. Eso obekasa Nyame adomo China. Yes. Mekase Edika minu ya me na ehiem Alhaji Bamba. Okasafa eye haj ho sensem bi ho. Yeah. Na mepese meye ho popoya kakra but ebre no permit me a me metwa meko me senk ka so ansa na ebre no kakra ka na me de aka ho asem ba se ne tie bia no dwumedie ba ko na Evans. Yeah. Alhaji Mahmoud Bawumia. Di oba ba Nyame admo kira no. Ye de ebeka se Talk-A-Thon. Na say one apply for Guinness Book of Records. No kre. Na onim se Bawumia de wuja na obetima kasa be 50 days. 50 days. I see. Na nsema obeka nyina no eye asema ede oyaw ene obufu ebe Ghana fo. Asem na yenyanti ye no kura. Yenyanti ye no. Bawumia kasa oba beka se won se time na na do danko kufu adekofa Bawumia baaye no ma me sha asem free the political journey. Because ye ka Bawumia obi a yesi na oye adwuma ana na oye adwuma Bank of Ghana ana eye na na danko kufu ado se waye adwuma Bank of Ghana ne die ewo sika mu nimdie economy ne ho nimdie enti okwa akofa no na oba bebo ne chidom on be ne running mate no be ne vice president no ne die se ye kase amamuo mu eye anase economy mu a na dan kokufa se won de onimu nimdie bia enti no okofa obi free Bank of Ghana enti wono so wo ba no de o ka kire Ghana fo ma Ghana fo e de omoni tu no so ne se waye adwuma Bank of Ghana na sika e wo Ghana ha Evans pa do so kai yeah me ti opa yes enti bana wo ba ye no na meka se enam nsem akesi a wo keka kire Ghana fo no e ma Ghana fo e man expectations bebre na Ghana fo gine no so eto aba e ma eye na do danko Kufuado because no oze Kufuado okoye economics e wo University of Ghana na we onya third class in Toronto say economics in there wonya de na oja okoye law eti eye Bawumia ne de everything anything about the economy wonim na Evans papa we ejina simpi ahodo so ka kire Ghana for say ekeka nsema kese nsem bebre se wono die so Ghana for the 2 million no ehye omonsa oba be yi Ghana every taxation to ako aye production eto a aye enkane no aye His Excellency John Dramani Mahama momu sa time no mo se de eto oba be gu Ghana for konso eto na doso bebre eti Bawumia se Ghana fo entu aba ema wo mo na Ghana fo de 2 minutes o mo nsa wo mo de o mo ba be yi tuo bebre fi wo mo ba o mo fa etu ompo ambeto bibia so enti wo ka bebi wo poto kasa mu se your friend from taxation to a production na wo ba ye no etu ba ko 50 ana eye Bawumia ene ne boss Jack Toronto wo modi abe Ghana for konso eye Bawumia Alhaji Mahmoud Bawumia e ka kire Ghana for say wo no de Ghana for entu aba enyi wo mu
na wɔba wɔbɛ arresti ɛyɛ dollar Ghana na wɔn si yɛ sika sɛm asɛe saa time no na yɛ sika opɛ ukra cedi na opɛ dollar ɛnso ɔsɛ ofa ɛyɛ 360 pesos wɔn ka nsɛm bebree ɛkyerɛ Ghanafoɔ ne nsɛm keka no kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛasɛe ɔman no ebi sɛ Ghana nyɛ ohia man ɛma yɛ kasa bebree na Ghanafoɔ nyina so ɛnto aba enyi wɔn de wɔn ba dollar no to cedi no wɔn de ba abɛkɔ ɛyɛ bɛyɛ 80 pesos as a 1 cedi ɛnɛ me no wo kasa yi dollar no akɔ akɔduru 15 Ghana cedis ɛnɛ me no wo kasa yi sɛ wopɛ dollar wonni kura no nya 12 cedis anaasɛ 13 cedis ansa na wo sɛ tumi aka dollar Evans yɛwɔ ɔman yi mu Bawumia ɛka kyerɛ yɛ sɛ wɔno deɛ ɛni ho kwan sɛ Ghanafoɔ a wɔn ayusu mobile money wɔsi mobile money ɛyɛ ɔmo a ohia buburowa akyi wɔn ohia buburowafo nti ɛni kwan sɛ yɛde ɛto mobile money so Evans wɔkae ɛnam no wɔkasa yi wɔka saa asɛm no ɛndi ɛyɛ na ɔtwe baako ana MPP aban a Bawumia the head of economic management team ɛkɔfa ɛyɛ e-levy ɛbɛto Ghanafoɔ kɔn so ɛnɛ yɛ maame no mu yɛ nua maa no mu yɛ mana wɔn mu kyima no ɛto a ɛyɛ Bawumia ɛde agu sanitary pad so saa toɔ nyi nyinaa no ɛma yi aba abɔnten aba abɛkasa sɛ Ghana yɛ brɛ edi kan nneɛma yɛntumi ndidi ɛwɔ Ghana ha de ba ne sɛn ana mo de ɛto akɛse aba abɛto sanitary pad so sanitary pad no mu ni bi mpo de factory price no ɛyɛ sɛn ebi wɔ hɔ a factory price ɛyɛ bɛyɛ 10 Ghana cedi ɛnso ɛto nko a ɛyɛ bɛyɛ 20 series ɛyɛ de aba abɛto so Ghana for ba abɔnten ɛbɛka nsɛm wɔ nyinaa ɛka Bawumia sɛ nsɛm a wokeka kyerɛ yɛ a yɛgyina no so ɛto aba ma wo no ɛyɛ wei anyway nanso nyinaa ankwankosi aga Evans okay Alhaji Mahmoud Bawumia so ɔka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛma ne simpie sɛne nyame yɛ adom ɔkye na wɔpɛ sɛ wɔyɛ na ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ anɛsefoɔ esu nurses are suffering teachers are suffering carriers are suffering wobia esu wɔ Ghana ha and Evans deɛ yɛ bi so ɔmo ne sɛ asɛm Alhaji Mahmoud Bawumia ɛka yɛ no ɛnɛ anɛsefoɔ no sɛsi a wɔn nsere ana wɔn asetena mu ɛte sɛn teacherfoɔ na mmerɛ bi na Bawumia sɛ wɔn ɛsɔfa no ɛnɛ wɔn asetena mu ɛte sɛn Ghanafoɔ asetena mu ɛte sɛn yɛ maame no mu yɛ papa no mu yɛ na yɛ kɔ dwa Togo dwa China ne deɛ ɛka ho no yɛ dwadie mu nsɛm ɛte sɛn sɛn ɛna nneɛma esi kɔ ɛwɔ Ghana ha mmerɛ bi yɛnya single digit inflation Bawumia gyina simpie so ɛka sɛ the single digit inflation of 8% that lasted for 33 months no it is not reflecting in the pocket of Ghanaians no call malata market Evans and na me no ka say inflation in pempenso aniema bo ekosoro wo Ghana ha na emre bi Alhaji Mahmoud Bawumia Pastor Timothy waka say wakọ malata market and inflation no it is not reflect ye bisa say satam na a single digit o na ye 8.3%. Abra ye free akonya no so na ye 15% mpo. Wo mo se ye nye hwe. Wo mo MPP for delegate na mo mpanyimfo no bi ko gina ba bi say ana niema bo ekosoro wo mo ye lecture sakesake say mu symposium Bawumia no ehede ye. Ena me no ka say ye bi so mo say inflation say ekoya akodu 54.1 and almost say about 30% to say ye be so almost say has it reflected in our pockets. Evans, I reflected. Dokunu na
last year me to aya 5 Ghana cedi no se na etie no fa compare enne dia amasa to no 5 Ghana cedi na bisa se si omo se aya inflation no so ate no dokuno no omo ate so ana anesika no mo ayi so enema kwa na ekosoro edin biem ana Alhaji Mahmoud Bawumia ba beka twa Ghana fo emre bi okọ Cape Coast wo mo go promise o mo so mo ko ye airport bi amomo o mo so Messi Sky Train wo mo se o ma be ma Ghana for 350 model senior high schools. Alhaji Bamba say eye Hajj hun sensem eye nigisem esanso ye eni wusem emma enkremofo ma gebre no muti enenwumre asa 2016 a ye free akonya no so kontompo mu twakire Ghana fo agitu mu se nsem a eye Bawumia ne na ada kwekufo de KDA mu ma yenko so mu hwe no emma eye Muslims to do na ekotu aba edema omo ebi ni Hajj nsensemi wo mo se Hajj no de nti na Hajj no aya 11,000 obi pese okọ aya Mecca owo so ucha 11,000 Ghana cedis aya titi sika no 110,000 Ghana 110,000 cedis ene me no ka say Evans ene me no ka say Muslims yenuanum kremofo a mwagebre na mutie ye Kachito ukwa Ija Zongo ewo Foricom constituency ukwa aye Foricom West Foricom East bebia aye Zongo communities ewo bia mwagebre na mutie Akoma FM enenwumre die aye Alhaji Mahmoud Bawumia ka kire mu mre bi se mo ukwa aye Mecca aye 11,000 say 11,900 o fa say 12,000 poa eti munyina so mo ntu abentia eye John Dramani Mahama no ene Hajj no akwa kodu sen eye 75,000 Ghana cedis eye titi sika no 750 million ana eba se dem no enti sika puduo boi nipa dodo sen ana o metimi afford nipa sen ana o metimi nya sa sika wei edi akọ eye Hajj o se bi mo ko Saudi Arabia na omo afaso ekoho wo bi sa won se onua na wo free Ghana akọ Saudi Arabia no wo check here no na ye sika sen ana obe spend ye comparative analysis what the compare 75,000 na moje se sia no na o free akọ Saudi Arabia akọ no di entia because onim say no ebe den emu be fo ama no ene ebra Muslims ebre Ghana fo ebre ohaw ne koda na modi aba beto Ghana fo so edi asem di embiem na yentim free Bawumia ho edi embiem ana yentim free Pastor Timothy Malam Bawumia ho ana de na Adam Kwekufo adoka say our new vision Emma Ghana no ba be catch ya na asese anansema wode number te ekika se eniema boni na esi wo maban ni mu no enye ono na Adam Kwekufo ado se papa bi ba de a yemfa ma no na boni de enkoma na Adam Kwekufo ado no ba be kana anase me no mienu etuo na omodi agu ya kwanso ene yesi yenko tua vaj bi ewo electricity so eno ba beka ho asema kire ye ende so mu ye free so anase oba beka kire Ghana fo se Evans Alhaji Mahmoud Bawumia ba beka kire Ghana fo se quarterly increment in electricity no o ma be jai and then 3 months bia no wo mu tutum 3 months bia no mu tutum 3 months bia mu tutu water bill o mu tutu electricity bill mu eno no ba be chire mu a Ghana fo ana say wo ba be pa Ghana fo achew na waka kire ye say ensem a wokeka ye nyina no na ye kontompo na ya tro enti wo de achew pa ebre Ghana fo say Ghana fo adabraka mia na mekaye mentumi anye na mia na masanso akwa ko gina say mo santo mso aba
me resign me nyama ɛyɛ di asɛm Yo. enti yɛ say ɛyɛ Talk-A-Thon wo dana wo betimi akasa I say your man in less than 2 years no community will lack water or toilet facility. Evans. Yes. Ghana for sesi ano ye ntise kanino. Ntise kanino. Ghanaians are so much enlightened to the extent that at the moment you start talking, na ya shasi na ye research. Etisa atro ni kontompo no modi egu ani sifo so Ghana for nyina hu no kra ewom. All right. Yo, Alaji.